Bia Kwabama Patente made easy. Our video where you treat another set of questions. I fa one specific topic here obligo. In the last previous video, no, the question said for pericolo, segnali di pericolo. In that topic, we treat another set of 30 questions. I fa segnali di obbligo. First question here. Il segnale raffigurato indica che si deve svoltare a destra. Sentiamo se sa segnale è il segnale raffigurato indica e se si deve, deve se è se, quindi si deve svoltare a destra, e svoltare pode se ubi buchi e vana bibu ako baby. Svoltare a destra pode se è se ubu ecco right. Quindi è vero, è falso sa segnale è se ubu right. È verissimo sa segnale è se ubu right. Next question è, il segnale raffigurato, pare sta consente di marciare ma comunque so becco ad una velocità superiore, ma comunque so becco velocità speed superiore more than into becco speed è bro 30 km per hour. È vero se sta sign way, sorry, è vero se sta sign way, ma comunque so becco more than 30 km per hour. But also you're very careful of the next sentence that was senza alcun limite without any limit. Nti ɛbɛkyerɛ sɛ wobɛtumi akɔ aboro 30 akɔsi baabi a wowɔ. Ɛyɛ falsissimo. Saa sign no yɛkyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ wokɔboro 30 but wokɔboro 30 a ɛwɔ sɛ still a respect the type of road a wonam so no sɛ road bi autostrada, urbana, extraurbana, saa roads wei nyinaa ɔmo limite di velocità, nti ɛyɛ falsissimo. Question number 3, ɔmo sɛ il segnale raffigurato, nti saa sign na ɛwɔ hɔ no, è posto in corrispondenza. È posto in corrispondenza kyerɛ sɛ ɔmo de si baabi a ɛhefa na ɔmo de si? In corrispondenza della fine into the end of un itinerario percorribile solo con biciclette. Nti ɔmo de si baabi a ɛwɔ sɛ only bicycles pɛ na ɛyɛ dɛn ɛfa hɔ, but the end of baabi a ɔmo reserve for bicycle nko ara na ɛhɔnom na ɔmo de saa sign wei bɔ. In this case, ɛyɛ verissimo. Ɛfisɛ every segnale di obbligo bi a bɛhu sɛ red line ne wɔ nifa kyerɛ sɛ ɛyɛ la fine di quell'obbligo. Nti in this case, ɛyɛ la fine dell'itinerario percorribile. Nti ɛyɛ verissimo. Next question ɛwɔ hɔ ɛyɛ il segnale raffigurato vieta l'accesso, vieta l'accesso, infatti se è maho kwan. Sentiamo se vieta l'accesso ad un'area riservata ai mezzi della società autostrade. Sentiamo se è maho kwan se obefa ho se è un'area riservata, è area o chiama only cars, mezzi, cars of autostrada, cars o mi ejuma wa autostrada na cars a omo ya adebi wa autostrada ne so. Ɛno nti na wɔde outstation abɔ hɔ. Sɛdeɛ yɛsɛ wɔ course no outstation yɛ un'altra cosa, in this case è falsissimo. Next question ɛwɔ hɔ ɛyɛ il segnale raffigurato vieta il transito ai veicoli. Nti saa segnale wei ɛmma ho kwan, evieta il transito, ɛmma ho kwan sɛ some cars bi bɛfa hɔ no. Cars bɛn ɔmo sɛ veicoli che non siano in grado, cars a ɔmo ntumi osservare la prescrizione. Nti cars a ɔmo ntumi observe, ntumi mbu saa obbligo wei. Saa obbligo wei yɛka kyerɛ sɛ ɔwɔ sɛ ɔkɔ speed of at least 30 kilometers. Nti ɔmo sɛ sɛ wowɔ car na wontumi nkɔ more than saa 30 kilometers per hour wei a, saa sign wei ɛmma wo mfa saa road no so. In this case, ɛyɛ verissimo. Ɛyɛ verissimo. Next question ɛwɔ hɔ ɛyɛ il segnale raffigurato è un segnale di divieto. Mo mfa kyerɛ sɛ saa sign na ɛwɔ hɔ yi ɛyɛ divieto sign. In this case, ɛyɛ falsissimo. Ɛfisɛ sɛdeɛ start yi me sɛ saa segnale wei nyinaa ɛyɛ segnale di obbligo. Nti ɛyɛ falsissimo. Very simple. Next question. Il segnale raffigurato è posto in corrispondenza. Nti ɔmfa kyerɛ sɛ saa sign no ɔmo de si baabi a, ɛhefa na ɔmo de si? Della fine. Nti ehu della fine ɛfa kyerɛ sɛ sɛdeɛ mekaeɛ no, ohu segnale di obbligo na sɛ red ne bom ɛfa kyerɛ sɛ ɛkyerɛ la fine. Nti ɛkae bi wɔ ɛtumi sɛ ɛyɛ vero. Della fine di cosa? Del percorso pedonale. Nti ɛkwan na ɔmo agya ama nipa so mbɛnam so na ɛyɛ percorso pedonale. Baabi a ɔmo agya ama sɛ nipa nko ara bɛfa hɔ. Na percorso ciclabile baabi a ɔmo agya sɛ bicycle nko ara nyɛ dɛn ɛmfa hɔ. Nti ɔmo sɛ saa sign wei ɛkyerɛ the end of percorso pedonale accanto. Accanto kyerɛ sɛ ɛbɛn. Ɛbɔ segnali ɛbɛn percorso ciclabile ho. In this case, ɛyɛ verissimo. Ɛno na saa sign wei ɛkyerɛ. Next domanda ɛwɔ hɔ ɛyɛ il segnale raffigurato è un segnale di divieto. Perché sa segnale è un segnale di obbligo, sɛdeɛ mekaeɛ nti ɛyɛ falsissimo. Non è un segnale di divieto. Next sign ɛwɔ hɔ ɛyɛ il segnale raffigurato segnala un confine di stato. Nti ɔmo sɛ saa sign wei ɛkyerɛ sɛ wobɛn confine anaa wobɛn the boundaries anaa wobɛn border. Nti ɔmo sɛ saa sign wei segnala un confine di stato con obbligo di arrestarsi. Nti ɛbɛkyerɛ sɛ saa sign wei kyerɛ sɛ wobɛn border bi a ɛwɔ obbligo sɛ ɛwɔ sɛ wogyina. In this case, ɛyɛ falsissimo. Ɛfisɛ saa sign wei yɛ alt politia. Ɛpa kyerɛ sɛ
ɛwɔ sɛ wo stop na police ɛde nkyɛke wɔ nkyerɛ sɛ wobɛn confine anaa wobɛn border ne yɛ another sign yɛ explain wɔ course no ɛyɛ dogana no nti falsissimo. Next domanda ɛwɔ hɔ ɛyɛ il segnale raffigurato indica che non è consentito nti saa sign wei ɛkyerɛ sɛ indica che non è consentito ɔmo mma ho kwan sɛ wobɛsuperare l'obbligo a sinistra nti ɔmo mma ho kwan sɛ obstacle bi anaa biribi wɔ kwan no so nti ɔmo mma ho kwan sɛ wobɛfa the left of saa obstacle no wowɔ obbligo ne sɛ wobɛsuperare a destra anaa wobɛgya obstacle no wobɛfa ɛwɔ wo right in this case verissimo sɛ saa sign no ɛkyerɛ sɛ wowɔ obbligo sɛ wobɛfa a destra nti non è consentito ɔmo mma ho kwan sɛ ɔmbɛyɛ dɛn wobɛfa sinistra nti ɛyɛ verissimo. Next question ɛwɔ hɔ ɛyɛ il segnale raffigurato saa sign ɛwɔ hɔ yi non consente il transito ai veicoli nti saa sign wei kyerɛ sɛ ɛmma ho kwan sɛ other cars ɛbɛyɛ dɛn ɛbɛfa saa road no so. In this case ɛyɛ verissimo sɛ yɛhu obbligo di animali assomma anaa animals veicoli a ebi a mmoa na ɛyɛ dɛn yɛhwɛ nti this case no ɛyɛ verissimo. Next question ɛwɔ hɔ yɛ il segnale raffigurato preannuncia nti ɔmo sɛ saa sign wei ɛkyerɛ wo sɛ biribi ansa na abɛdu hɔ no sɛ yɛhwɛ sign ɛwɔ ha yɛkyerɛ ɛyɛ segnale della fine nti ɛnyɛ proprio segnale della preannuncia nti ɛtumi sɛ preannuncia no ɛyɛ another thing ana la fine nso ɛyɛ another thing nti ɛtumi sɛ saa question no ɛbɛtumi ayɛ falso ba yɛnkan question no nyinaa. Preannuncia un divieto per transito per i pedoni yɛka divieto di transito ɛba kyerɛ sɛ ɛmma ho kwan sɛ wobɛfa hɔ ana hwan na ɛmma ho kwan sɛ wobɛfa hɔ pedoni nkurɔfoɔ mu nam kwan no so. In this case, è falsissimo. Saa sign wei ɛyɛ la fine di un percorso riservato ai pedoni anaa baabi a ɔmagya sɛ nnipa nko ara bɛfa hɔ no ɛhɔnom na saa kwan no ɛsi nti ɛyɛ falsissimo. Next question ɛwɔ hɔ ɛyɛ il segnale raffigurato saa sign wei ɛwɔ hɔ yi è posto prima nti ɔmo de si ansa na wobɛdu un sbocco in una piazza con circolazione rotatoria nti ansa na abɛdu baabi a ɛwɔ road no so a rotatoria ɛwɔ hɔnom anaa runabout wɔ hɔnom. In this case è verissimo sɛ saa sign no yɛ segnale di una rotatoria. Next sign ɛwɔ hɔ ɛyɛ il segnale raffigurato esclude la possibilità nti saa sign wei exclude the possibility anaa ɛkyerɛ sɛ wohu saa sign wei a woyɛ sure sɛ biribi nsi ɛno na woyɛ sure sɛ ɛnsi la possibilità che provengano veicoli di fronte nti wohu saa sign wei a woyɛ sure sɛ veicoli biara ɛmfi w'anim. In this case è falsissimo saa sign wei è segnale di obbligo di andare dritto anaa wowɔ obbligo sɛ ɛwɔ sɛ wokɔ only straight confuse ne ma segnale di senso unico no ɛyɛ saa segnale no ɛyɛ square no. In this case è falsissimo. This question 15 il segnale raffigurato è un segnale di prescrizione nti ɔmo sɛ saa sign wei ɛka segnale di prescrizione è verissimo sɛ sɛdeɛ explain wɔ course no segnale di prescrizione no segnale di obbligo no ɛka segnale di prescrizione no ho. Next question ɛwɔ hɔ ɛyɛ il segnale raffigurato indica una direzione consentita nti ɔmo sɛ saa sign wei ɛwɔ hɔ yi ɛkyerɛ wo direction a ɔmo ma wo ho kwan sɛ wobɛkɔ anaa direction a indica l'unica direzione consentita nti ɛkyerɛ wo the only way a ɔmo ma wo ho kwan sɛ wobɛkɔ nti in this case no ɛyɛ verissimo sɛ saa sign wei ɛyɛ obbligo na ɔmo hyɛ wo so sɛ ɛwɔ sɛ wokɔ left nti in this case no ɛyɛ verissimo. Next sign ɛwɔ hɔ yɛ il segnale raffigurato na saa sign wei ɛwɔ hɔ yi è posto in corrispondenza ɔmo de si baabi a ɛhefa corrispondenza della fine nti ɛhwɛ corrispondenza della fine ne yɛhwɛ segnale no ɛwɔ hɔ no a ɛtumi hu sɛ ɛbɛtumi ayɛ vero sɛ saa sign wei ɛyɛ obbligo segnale di obbligo ɛkyerɛ la fine di qualcosa. La fine di cosa? Di una corsia riservata ai ciclisti nti saa sign wei kyerɛ the end of some road a ɔmagya ama cyclist nkoa nti in this case è verissimo. Next sign ɛwɔ hɔ ɛyɛ il segnale raffigurato obbliga a svoltare a sinistra o destra nti saa sign wei ɛhyɛ ho sɛ ɛwɔ sɛ wofa left anaa right all'incrocio nti yɛka do sinistra o destra na ɛtumi sɛ ɛyɛ vero sɛ saa sign wei ɛkyerɛ sɛ wowɔ obbligo sɛ wobɛsuperare a destra o sinistra di un ostacolo ma non all'incrocio yɛka incrocio junction saa sign wei yɛmfa nsi junction but yɛde si baabi a ostacolo anaa object bi ɛsi road no mu biribi te sɛ bi a sparti traffico ɛwɔ middle of the road a ɔmo de saa segnale di obbligo wei si hɔ na ɔmo akyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ wofa left of saa sparti traffico anaa right of that sparti traffico but ɔmo mfa nsi incrocio nti ɛyɛ falsissimo. Next question ɛwɔ hɔ ɛyɛ il segnale raffigurato saa sign wei ɛwɔ hɔ yi obbliga ɛhyɛ wo so sɛ ɛwɔ sɛ wotogliere le catene nti wohu saa sign ɛwɔ sɛ woyi wo chains a wode fa wo tire no ho sɛ snow tɔ no ma per non rovinare l'asfalto sɛdeɛ wonsɛe road no in this case è falsissimo wei yɛ obbligo ɛwɔ sɛ
o c'è catene, cioè se devi togliere la catena è opposite, in this case è falsissimo. Next question è il segnale raffigurato indica l'obbligo, in questa il segnale di obbligo è cioè se o superare lo spazio traffico della parte destra, cioè se overtake spazio traffico, no? If you right. So they may explain it first. Segnale di obbligo where HFM ni. In the previous question, yung back when HFM o han HF right, left and right, nam kaya obbligo di superare a destra o a sinistra di un spazio traffico. No? The same thing as sa question where ka HSE o obbligo se obe superare spazio traffico, no? If you right, ana sa sign when to right. E ka spazio traffico, I said explaining what cause spazio traffico yeah. I don't know what middle na sometimes a kind of a road no. And ebi one so out. Say be a wutwa road no ma. Na say road ne so a wutwam na do middle a saa adeɛ no a ɛwɔ hɔ no bi wɔ hɔ ma dua adeɛ wɔ hɔ nom no ɛno ne yɛfrɛ no smart traffico. Okay, nti in this case è verissimo. Next question è il segnale raffigurato è posto all'inizio di una strada in pendenza. Diciamo se sa sign where you see the beginning all'inizio di una strada in pendenza. E ka strada in pendenza faccia se kwan a ɛfo anaa ɛkwan a ɛyɛ biribi te sɛ bepɔ. In this case è falsissimo. È falsissimo. Sa segnale di obbligo preannuncia di svoltare a sinistra na come cioè se udu baby o se udu junction bi na baby o se o left. In this case è falsissimo. Next question il segnale raffigurato è un segnale di indicazione. Diciamo se sa sign è ka indication segnale no. In this case è falsissimo. Sa sign è segnale di indicazione. È segnale di obbligo, è segnale di prescrizione. In this case è falsissimo. Next question è il segnale raffigurato consente di marciare. Nti sa sign consente ɛma ho kwan sɛ wobɛmarchare ɛna ɛma ho kwan sɛ wobɛkɔ alla velocità di 20 km per hour. Nti saa sign ɛma ho kwan sɛ wobɛtumi akɔ 20 km per hour. In this case è falso. Sɛ saa sign ɛnyɛ segnale di massimo limite. Wei yɛ segnale di obbligo. Nti ɛpa kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ wokɔ at least 30 km per hour. Nti in this case wontumi nkɔ 20 km per hour. And confuse saa segnale with saa segnale na ɛyɛ segnale di massimo velocità ɛyɛ bia 80. Saa segnale na ɛyɛ red. Ɛkyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ wokɔ less than that speed no. But saa segnale di obbligo ɛpa kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ wokɔ more than this speed ɛwɔ hɔ no. Next question ɛwɔ hɔ il segnale raffigurato. Saa sign wei ɛwɔ hɔ yi non consente la svolta a destra. Nti saa sign wei ɛwɔ hɔ yi ɛmma ho kwan sɛ wobɛyɛ svolta wobɛbu akɔ right. Nti in this case na è verissimo. L'unico way a ɛwɔ hɔ no ma moma ho kwan sɛ wobɛkɔ ɛyɛ dritto e a sinistra, straight and a left. And in this case è verissimo. Next question è il segnale raffigurato indica che bisogna. Nti saa sign wei ɛwɔ hɔ yi ɛkyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ woyɛ biribi. Ɛdɛn na ɛwɔ sɛ woyɛ? Bisogna rallentare. Nti ɛwɔ sɛ wotiw speed ne so. E fermarsi alla dogana. Nti wohu saa sign wei ɛwɔ sɛ wotiw speed ne so. Na wosan fermarsi, na wosan stop ɛwɔ dogana no. Nti in this case na ɛyɛ verissimo. Wohu dogana wowɔ obbligo sɛ wobɛyɛ dɛn wobɛstop sɛ ɛba kyerɛ sɛ wowɔ confine na wowɔ border with another country a ɛnyɛ EU. Nti in this case è verissimo. Next segnale ɛwɔ hɔ yɛ segnale raffigurato indica che bisogna superare. Nti ɛho sɛ saa sign wei ɛwɔ hɔ yi ɛwɔ sɛ wo superare il salvagente. Nti ɛwɔ sɛ wo overtake salvagente. Yɛka salvagente sɛdeɛ explain wɔ course no yɛ one part of road no no. Lasciando alla propria sinistra. Nti ɛwɔ sɛ wo superare salvagente no. Ɛwɔ sɛ wo leave salvagente no wɔ left. Nti ɛba kyerɛ sɛ wobɛfa right na wo leave salvagente no wɔ left. Nti in this case è falsissimo. Wei sɛdeɛ ɛkaa first no ɛba kyerɛ sɛ devi superare un ostacolo anaa salvagente anaa spazio traffico no from left. Nti ɛwɔ sɛ wofa wo left. Non devi lasciandolo alla sinistra. Ɛba kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ wogya object no ɛwɔ wo left. Ɛba kyerɛ sɛ devi superare l'oggetto dalla destra o sinistra. Nti ɛwɔ sɛ wofa wo left anaa right. Nti in this case left devi superare l'oggetto alla sinistra. Non lasciandolo alla sinistra. Now mi mi explain in a bit of detail. Okay. Next question è il segnale raffigurato in un sign where indica un obbligo di svoltare a sinistra. You're very careful. I'm going to say un sign where I just said I was so echo left. Yung segnale kyerɛ fam wei ne yung segnale na ɛyɛ straight na ɛkyerɛ left na ɛgu segnale di obbligo different. Saa segnale wei ɛkyerɛ fam na ɛba kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ wo superare obstacle bi ɛwɔ wo left. But nkyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ wo bu kɔ left ɛwɔ encroach bi. Nti in this case è falso where ne ɛkyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ devi svoltare a sinistra na ɛyɛ straight arrow no ɛnyɛ arrow na ɛkyerɛ fam. Okay, me ɛkyerɛ sɛ baby by this time wate ase. Okay. In the next question, il segnale raffigurato, saa sign wei indica un'area di parcheggio a destra. Amo kyerɛ sɛ saa sign wei kyerɛ sɛ wobɛti ɛkyerɛ area bi a wobɛtumi apake
Oh, destra. Falsissimo. Saa sign wei kyerɛ sɛ debi svoltare a destra sɛdeɛ na me explain in the last question no. Ɛbɛto sɛ ɛwɔ sɛ wobɔkɔ right nkyerɛ sɛ parquet should be our right nti ɛyɛ falsissimo. Next question yɛ el señale raffigurato. Saa sign wei ɛwɔ hɔ yi. Prescrive l'obbligo. Ɛkyerɛ obbligo a ɛwɔ sɛ woyɛ den. Di passare a destra di un ostacolo. Ɛpa kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ wofa right of obstacle bi a ɛwɔ road no so anaa ebi a sparticrafico. Saa sign no me explain ne sisi a ɛpa kyerɛ sɛ ɛyɛ arrow no a ɛkyerɛ fam no. Saa sign wei ɛyɛ aviso di svoltare a destra. Ɔmo kyerɛ sɛ wobɛdu encroach bi a ɛwɔ sɛ wofa right nti in this case ɛyɛ falsissimo. Next question ɛwɔ hɔ ɛyɛ el señale raffigurato. Saa sign wei ɛwɔ hɔ yi. Preannuncia kyerɛ sɛ woredu baabi a ɛwɔ non è più consentito. Ɔmo mma wo ho kwan biom sɛ wode bicycle, il transito ai ciclisti e ai pedoni. Nti ɔmo mma wo ho kwan sɛ wode bike anaa nipa bɛfa hɔ. In this case ɛyɛ falsissimo. Ɛsɛ saa segnale wei ɛyɛ segnale della fine di un percorso riservato ai biciclette. Ɛna ɛpa kyerɛ sɛ ɛyɛ the end of some road bi a ɔmmɛgya ama bike nko ara sɛ ɔmbɛfa hɔ. Ɛmpa nkyerɛ sɛ saa sign wohu saa sign wei a wontumi mfa bike. Ɛnyɛ segnale di divieto nkyɛ. Ɛnyɛ segnale bi a ɛkyerɛ sɛ ebi a bike anaa nipa ntumi mfa hɔ. No. Ɛyɛ segnale a ɛkyerɛ sɛ fine di un percorso riservato ai biciclette anaa road bi a ɔmmɛgya ama bicycle nko ara. In this case ɛyɛ falsissimo. Sɛ w'ani gye saa video wei a mesrɛ sɛ wobɛlike na wobɛcomment na woasan follow saa channel wei.